edi kan my Ghana eni pipi amanyokuo woto aba efia bato enunti yeje brania transe na fe ye de ani atwa mantensu na de ekotwi ko breman nyina da ye de aba beso asanteman ni my Ghana wo hini ni ama crunches of mami premay ni minimi nua bema nana kwabena kese afi yenhwe na yenhye ensam no ase ye kai mo se studies of mami edi tu dwa no sa pepe ne ye kono NPP amanyoko no abato ya woto ne ye de ani edi akire ni ahwe ba bibia ya abato no ekoso empasua hodo no nyina ye de ani edi akire mantam dun sia nyina so ye bekọ na ya hwe ba bia ensam no efiri ebade ekode ekọ hwan mu ne nya akwan wura mu empo hwan na anya kwan enwura mu de no wote so dada no ye to ano so ana osi fom eno ntifo adwen kire bra se bia won so okọ honom uhu niema ba ko mienu miensa bia wotu mu sampa ekoyie keke ana se uhu niema ba ko mienu miensa bia kire se ankoyie mawa ne nyina no wode pa ye bekenkan na yaje wadwen kire no na ye de ma ho ye hyase na ye bekọ eboso ho ntisof mame ana ebe hyase. Hello. Ye kwa asokwa na mini minua be ma Benjamin Kusi eboso atwamfoni no waskwa e de abreyen. Hello eboso. Eboso. So mame. Na hina ugina Sam ready me gina askwa. Twamfoni no kireyen. Yo so mame me da Sam ready me mai tie for ajo eba eye Ahinsan Estate bia ye youth center. Ehonom na Sam ready oba askwa mpesua so a abato no ekoso ewa hanom na anopa no ne ye ba bedru hanom na aba no said ye ne ye hwe no omo ana omo beto aba no ye from delegates no omo ye ahankron aduonum 950 ena wo se omo to aba ena omo nso omo gina se ye nto omo so aba no omo nyina no dodo no ye dunwotwe eye 18 chairman no enipa miensa ene gina ye secretary nipa mienu Deputy Secretary nipa mienu, organizers nipa mienu, first vice nipa mienu, second vice nipa mienu, youth organizer no so nipa mienu, women organizer nipa mienu, and a national coordinator no ono nko an ono de ogina se kwanten kura che obiara an contest no e wa abatu nim na anopa no bedru hanom no bambo ho nsem de na che se e yade anu odin ye wonni accreditation kura na nya de se bambo fo no be ma kwan amu awuram nanso ye de ya nsentwerefo no de ne o se ya na eja yetimi wuram ne yekohwe se ne abatu no esiko abatu no nipa begu ha bebre che se eye nika eye ni so nanso said aye akensie no nti emu aye sipa ya say back chairmanship position dia obi e bo ne homoden say obeye ama bibia akoso samre america said dia fe na abatwo no omatu ni nyina wi a electoral commission so ahwe say wo tutu ne naka no wa fe wa be hyase say obekenkan aba no na manya opani ba ko a ye fre no Philip Akowi ama fa dodo na fre no ayipe wa ha ye ne ntwetwe nkomo no no so abatwo no anopa me ba ha nyina wa ha no won ka say de wasie hu aba no anso afa no enkyere ye mebra me mo adwoba Sompa kase eboso menua magisu yo abatu e say na wasie ehu no opanyi dase eba asokade a asokwa ye one of the constituency a yedi ehu ni pa eye basabasa pinche ni matimi makau de nyina hu bi eba no pa no ye nyina coordinate ye ho fe bia tena sema easy for no ye omo frɛ area no aba betu na aba onfra amanyame adom bibia ni ho a isie ana ya to awie ndisie akase chief akase easy for no ebe kan ne ya hwede odi nkoni no de odi nkuku na mimusaw ewia no penche kakresi e ma lawyer Justin Kodua eba bipie mu ha e de ne si ye ma sa ade no course be kan se pinche ba nye pinche ero woman ero de OPPA mu nyam se omo ya print no de na nko no eda tu ode ne tu aye campaign nyina no ebe akire no nyam se printing mistake ono koda 1 ema de oda 2 no de oda 1 no so be da 2 na nam se ye Justin Kodua nam se na adwunu mu odu ne ewe ani nim de asitie ne nti no of owramu ano okachire delegate ni say anya bia so obi anim de ogina we papa ya ogina 1 ana omosia na de ogina 2 omosia ana otu omu nyina afo say de asokwa nkura di mbone bia no omo nhwe na omo ama we ama edi mbone ama tare asokwa ho enti
the other one and the other two no of an son and the other two and the Koba one on also find a son the two abandoned with a fair far but it be ends and I'm so considering the winning. Yo, not just a you rapidly we are ma for just one also or bar hand or pan over to now ban or no now just watch on Punino. I change of mammy time ready a ban of pen or mat to a way. I just saw mobile king kind. Ain't you be jam and one of my work at your bonus so not the best beyond so you had the very tearful. About 1 year, Jinamuna, the best be a champ for Nina Chere. Yenu ya Bema Benjamin Kusi, a bosso, and in a hotedia with Jinamua squat. Any PP if you about Troya one of air trono. Was a sabre dia fin or Maturia, she go electric commission aja to Msel Matuina. Yabakin can ye be who de be seeing any. A baba bay no see a cobon in Permudi and Neja. Any Susan baby or them or the home before. A bit theato. Now, where you saying, yeah, DBI and 1 we know it's the money, 1. If you about to the cabana, and 1 saying, huh? Tia pese wo mo ase de wo mo ye na bibia nkoso kama wo asema na okay ka confusion bi beba papa just nkodua wo ya de wo ba ye no so wo su tie e ma wo de bi atu ayi gidi se wo mbetimi ahwa amane ma nyina atotomu a ye be wie ni ye ntema abobia ne nsem bia ni we de fi abato ti bia ni ye da se ma ye mfiri asokwa ne ye nko nhyiaye so ye kɔ nhyiaye abato mpasua so na ye nua ba akosua somua so akopiem e wo ho oba pa ma adwo Yeah, Jaminia. Na bibia boko de. Na me adaro my crib. Wudi gu akire sa na wuja no hansa na woko. Egu akire sa papa. Eh wudi wo. Na woko ye wa pa. Yo sabre say ube piem wo Nhyiaye so constituency a. E ball anopa duba ko pepepe e no mo de abato no ehye. Na nipa omo contest eye abato no various position no eye edum 17. E na se woko nipa dodo a omo beto aba no so omo ye 879 and na electoral areas ni so ye eduno ba ko 21 na say na ade no etie sabre ya me no ka say de afen no mato aba ni nyina awi a omo start ehyiagu ho no ma omo ye sorting na afaka kra ma omo mato aba na wi no omo close ballot ni so omo ma obi antu wi na adanse ba ko bae adan ya oyemo onidin enso so coordinators about 2 days enti ma penchen kaka eba de pie mu wa hanim say but omo shemu no na chesa branch na ya ade a e wo se ni din e wo e album na so ye hwe ni din no na Teresa Moses bi e na ni din aba de so na chesa the coordinator so chie ma branch ni obi a obo no homodin e wo coordinating elections and ni ma e koso e wo mpotemu ho enti ye di wentwen bi bai enti omo tena din na omo so omo hwe mu no omo ya ma de so be ma branch na so enti omo branch ni ye yam ansana omo ba be ye omo adwen se omo be sue na kani nyina egu ho no ma sa be die omo hwe ni so omo be count but ade ba ko amafia hu wa ha no say ni say eye elections ya omo koi eye electoral commission omo ankasa omo ba be pie omo wa ha no say no enya ade se omo de eye touchline e ba ye esan se abono osia apa ho siman woche na nso wo bisa easier or here about one so enya de se o touchlight o hanim say ase ba se esum e be so sa ne ma me so a enya de se o be nya baby account into way so e asama aba be si e wa hanim say but so far they so good enya de se blows bia obi bo bia so wa hanim say aba before so wa hanim say ya o mo so bia ba ko into so bi say ya ne e ko so e wo Nhyiaye so constituency anyway se woni unuam santwerofo a hia ho no edi nkoma ba bi obi free ba ye ne de akoso ba bi no wo de toto ba bi a wogina no ho a wo hwe a enema sesa kakra na ko ba bi no na esi wa hai enema de he uhwe ma omo esete hye no ye sebi omo ye omo ade so omo be tie sika chichiri die e de omo tete hye pa na ha mi se so kra de ye ntu ye nyan count ye enso so amanfo omo ye incumbent ni omo didi ye se omo nkofo aba beto aba na ma no omo guso omo celebrate na omo di ade omo tutu adamudi adama delegate se omo nto aba ne de he omo anima ye bosa wa ha na pese ne yakoso e wo various constituency no obi so akofo wa ha no se ya obi wo ho no ma watu ye sika nso so he nanim ananim ayem no kusu na chese ba bi a wugina no to ne hwe pipes na ya hwe gu ho na utimu se obi de ye yie na dɔɔso kyɛ obi sha pepe penti dia asase jubilate odo no ye nyan council ba ku mienu miensa nanso wo hwe nkrata no se ye salt no na ebi de ye kwotro na ebi emu na
and they be sweating. I serious. What's your class and Kabumuna? 3.1. Yeah, I feel some money. I'm a for we are friends. I also put on a car man for a bono and your capital. If you one may will be our Luso, yes, our band was someone. Why? But yeah, why, yes, I will bet yet he can also so. Really. It says, I will interview not the Akagua Humanaswaba. Will be our Luso, man, and was someone in my epacho. Why? Yes, I read the Adimu bodyguard the man. I've been here for general election. No, no, quacker. Why? Yeah, Macmas. Yeah, Sompa 3.1. Hello, yeah, kwa na said the MPP for about to create. And the Omanhene Yaw already be seen a wasante mantemu. Ebe wieni ati esibru isi. Ani ahafo, ene nakpanduli ne. Yakeka ka ho nyina da. Ne ahwedi be piemo ede aba. Enti yegusuada ewo ahoma no so se ibenya yenuanom a wo mo ye koma ofi ho na ye na twetwe nkomo asawase. Hello Mafi. Bebe. Sompa 3.1. This is 93.1 FM. Hello, Murphy. Hello, baby. Yeah, Junet is a. You, Murphy, yes, Ujina, and here, Sawase. You, a yes, Corimampo, I need to pay. You, Nasana, wants to the entity. What were you here? I can kai. Abo. I told you, I can kai. Thomas has your best. The watcher was my idea and color 8:39 a.m. and I can start here. Now, make an say, I know the end say, I hotspot here can't about to more. A year as I was saying, for to know a hotspot. But then another. Oba bia eyeboko asudimwa enipa dodo no a tiba abeto omaba so he aboma omure to abano na enipa apem ahanwoche but so apem ene edoche 1080 ane wo eye abomnimu a omutu to abawa ha e ma nigizi the question say the baby was no na asudie se na medical aka no asudie wa na so ebe ya mentinu was ka kabe story ni nyina mu no Bambo form Wahano, I should say, Bambo Bay Juma, the Bambo Amadia, Akoso, Wano, Amazon, or Master Banasia, or more air can. You see, I'm an Ocasino, or more kind, Nasara, organizer there, and a Omo Akai. So the Kakan Bass, Makai, the Otosunu, and a mocking kind. Now, I am a main Limaka Kabia, the Bikai is here. Said the source of your control. When you say, hey, as I was saying, once I'm to name now, so, Union Mamu, actually, no. I'm going to go to Apa. As you say, the story no being to the one to say, now I need to do Kaka. Let us say, a yard is and it is a month a year, first quarter of the Momo. Yeah, the kind of customer reinforcement in it. And would you be Abacan? I'm almost adult. I say, your national security. For and so Abaha, I'm not guessing in New York, and I'm a Nipa Bear, a Doom, and what almost every Wahano, I'm a bubble bite. And what's the care, you're Kennedy can come, can you know for your year, a year, father, son, and important. A binding and say, I'm on the MC, or yes, as I was a situation. If you're Kennedy can come, you are an individual life, or some past, as a little party. I say incumbent. Chairman, a friend of MD Muruno, and also Ewa. So far, no, Nakuma, Oko a young a year chairman position. Any family and Ewa, a year chairman. I can bring up. I say Mohammed, I would tell and a Moro, Mohammed, a year incumbent, and a year chairman. Oko secretary now, Awal Mohammed Adams, Abdul Jalal, Salif. Napoleon Nobel Bamfo, and a place Asari, Canena Koye, Casama for Edema, NCP, a year after. If they would not say to the Saba, there was secretary. As a organizer now, your Osman, Isa, as a Rashid Dawda, Anna Kamal, Mohammed, I Satan Kamal, I see, or no, that's to age in our house. Oko treasure now, your Mohammed Bakalawi, Ahmed. And I said to Mandy, and a Peter, I'm a Jew, almost any dinner or treasury position.
as a women organizer, the honorable Janet Ekampo, Tadia Limati, Yakano, the Rebecca Eti, after Oko youth organizer, Elipami and Son, or first vice chairperson, Elipami and Son, second vice chairperson, Elipami and Son, Oko, assistant secretary, Elipami and Son, Nasara organizer, Elipa and Nine. Say the Ashaba, Nekenkai, Ase. And when think about the charm, one of my father, and like a Kia can kind good one, can't I see Eddie Peter Babu? I can say, anyone there. Yo, Mafi, and Yana Jinamuana, Omo can carry a Bessaba, Naya, Susan body one Wakofawai. Yenu Bema, Mafi, Asari, and I would Jinamu Ewasawa sea, who chamfuni, but Nasa Kamia is a fair, and I don't know my Huabuha. Ye kenkana kwabna de mi busane se nei Ghana baby aye dure hu hia senka internal elections say aye ye nanka bambofo bebre enfa so be na so se akosi de be na akosi be duru baby e bejai ye nyai unsa Ghana de bibia timisi Ghana de abato de kuma animo se e base bia abato se obi ne yere kora eto abakora no approach for bam na se ye hu ni e na abato no so no ya na ye sha ase no nkro bere mu ho no a omo mantem asemno no wo ebebo no miensa nipa a woni line mu no emra na kire se wontimi nto aba ne bi nanso afei na ekobo be se de wo ho no afei na obi dware woni fufu ade awi ansa na waba eba ne sa na ye ahaden ade no so mra ene hye ne ye de ye adwuma enti wonu se oto aba ne bia na waye fast na akoto de na mpanifo anya kwan ya kenka aba ne ntem ese bia ne so mahwe agu ho ye o ohun bia ne so mahwe agu afei na mbekan we se mbe fi ho esumba so bibia timisi kofa ne ma ne ba no ohun esumba so bibia timisi ka yete ye ho ase de anka internal elections de kanya senka abro sa e simple ko bi kura beti because ye be wana kama to ma ba wi yete ye ho ase enso we no akwa yesa de bi aye hu ti say general election bi aye na no ba bia me koye na sade na abambofo ho no e kya sade general election ohun e ba sa na ase and the beer as antimantem ha no ne bia e hye sa ha ne de o wini primaries am say wo kwa no nti obi e person nkrofo etimi wini no matumi apiepie o mai manfo so nkofo bebre efrato na yenkwa beneza ho na yenkwa hwesa de ho nso de esiti beneza wusu ansa e wa hafo no south east adujama owusu madwoe Mejo so minia pararo mana e ho nso kosen medase Sabra Muro Kase, a probono, yes, I say free, a half one north. Any ababa be pimu, a half one southwest, not to see a prempreno, Majina, a half one southeast, about 1 person. So, not to see a Mino Kase, about 1 Gusua, Yakin Casiano, a youth organizer position, Abano, the Nipami and Sunday Dina, moved to some more Prabana to say, I acquire more than partners. To see a Mino Caseno, a branch about a friend for the do, what me after seat no fefa akwakoya rehosem e dia matima body ne na chita afo na memia nkwa hafo no southwest abato person so e ho na sitting and as incumbent chairman sisi amino ka say no watimi ati ahwe ama incumbent secretary so watimi ati ahwe incumbent organizer wo mu nyina so ati ahwe akwakoya rehosem part enya asem gotwa sabra amino ka say opani a friend Kofi Champion wono na sisi an watimi akura dika wa de emano 294 etimi ababa to city chairman wono so onya 207 chese openya e friend Kofi Champion etimi akura dika na kokopie mu secretary abato no so city secretary no etimi nya emano 184 ema Patrick Free a wono ene yo communications director sisi ameno ka say watimi nya 320 at the and Patrick Free etimi afa ban for at the ameno ka say no akwakoya rehosem ukwo vice chairman abato na opani ba kudi okwo ono post na o so say minua wana Roman said ya wo kan nyina no na ye de bigu nkata so ho nti tobu ase mayen tobu abenu se asa wo penentem kakra wo de tobu ase na ye ne mayen ni a kodi wadi nim di wafrato ni ade no se ba ya yenso ye tworo no ebetimi atworo okena binti wadaroma why it is a see and me sha say free chairman abato no se na koye ewo ahafo southeast southwest abato on person so no ho e no pani a no e na constituency chairman onimonyafo yaw donko
wɔno na current constituency chairman sesia no ɔpani a yɛfrɛ no Kofi Champo etimi aba betu no yaya te sesia no akwakoya rehosem na ɔpani Kofi Champo etimi nya ɛma no 294 ɛna otimi ɛde betu ɔpani a yɛfrɛ no Chama Yadonko onya 207 a te sɛ akwakoya rehosem pa na ɔkɔ secretary position nso so a ɔpani a yɛfrɛ no entry sapon yade say on na sitting secretary sisi amino kasa no a friend Patrick Afia ono na yom communications director ababetu no ya sitting secretary enya 184 ema communications director was switch camp ono no call secretary no etimi benya 320 a chese watimi dia twini mu pa na team futuro no wo mu entimi ehuru kra na call vice chairman abato no so a sitting vice chairman de nyankopo ya adom wotimi efa na aba chese onimnyafo prince dabo wono ena na second vice chairman a wotimi fa aba no fofofo onya ema no 307 a wono so etimi fa no fofofo a onimnyafo friend John Osepoku ono ena ye friends assembly member ewo bane ekrum wonya 196 a sitting vice chairman second vice chairman wotimi fa aba to no fofo atese akwakoya ni gisem biama no na akọ organizer ehọ na ne asem na atese enya asem kitwa no obi etwense wo mu pese wo mu huru nipa potia no wo ko sanse enimunyamfo mienu ena mu tire se a wo mu kokofa aba na atese no mu so prese wo mu betimi ababa bedi abato opposition a friend organizer dwumadie no o betimi ababa som no mababa ye dwumadie dia ma MPP abanyeko no na enimunyamfo mienu mu etena ekoto abai sitting organizer or the Simon Boakye city organizer or the Simon Boakye and appear Joseph Junior so ebe to aso appear Joseph Junior etimina 277 and now Mr. Simon Boakye I want na sitting organizer no wotimi benya 227 organizer position no wotimi lose poto atesa akwakoya ahomete sempa na wokọ national coordinator hono so a national coordinator hono na onimanyafo Abdul Tawfiq Mumin wono na sitting national coordinator wono so ewa hafa no southwest abato person so ewi akire no watimi adi ntwa asesa akwakoya areho sempa chese wo bepiem wo afa no southwest abranti ayi dodo na friend Osman Ibrahima dodo na friend Boko Haram etimi ababa betu ne simple kra chese akwakoya areho sempa Boko Haram etimi 278 against 225 sitting national coordinator etimi aba edintwa akwakoya rehosem sesi ameno kase wa hafa no southeast ate no wo hwa abaton se ne esi kona enipa miensa wo mugina youth organizer dwumadie ne wa hase no wo mu mienu nyina wo mu nyina ne ya de se wo mu nyina eye fofra wo mu kọ sesi ane baako Cliffordadu etimi awura ma sesi ane wono na akwakoya youth organizer wa hase tipa bode for ni omo maka nyina no matimi aluso akwakoya rehosem edese electoral commission ene na powerful mu adujamane hase no eyade so omugu so omo kenka abara se na be ya ye behuru de watimi aba be fa chairman dwumadie no ede ese de na aso na afa so so mahu enyoma omo so makan positions ni nyina no matimi ahuru de omo so afefa ama dwumadie no atima quarter tise se ade me no kata de abato no guso a omo kenka wa hase ya aka kra bi na kenka ni nyina atimi asi am yehu the otimi for chama secretary organizer new position na akagina no e wo hase ayi owu so ansan milia de eye me nwa kakra ne se wo se secretary na afi organizer na hwan chairman omu nyina theater akwakwa re wo sem papa na ye wo bi nko ofo no do mbewura mu ana se omu hu afono omu dada na adwuma na omu hunu so na yetima betu omu saa no sene omanfo omu eduja amankan so ne mpota mu na omu ka kire se sene omu adwuma na omu ye no hase no na omu enye omu adwire se omu beboa ama MPP dwumadi na yetima akoso sanse sa wo hwe omu de ensusuye bi ba se sa wo hwe 2020 general election no
mpanimfoɔ yi a wɔn ɛda amanyɔkuo na no wɔ hɔ no wɔn kyerɛ mu a wɔn dwumadie no ɛntumi ankɔ nkan ɛma wɔn ɛmato a wɔn toeɛ no na nka wɔn ebie gap mu paa nanso so no ɛnna wɔn ɛbɛto 2020 general election no wɔn gap no close paa ma baako bi mu kura ebi mu kura ɛsa ɛkɔ independent a ɛno na ɛka ho bi mu a wɔn sɛ wɔn antumi antu saa nkurɔfoɔ na mfiri hɔ a wɔn de ntitie mu bebree bɛba party no mu ɛno nti gyina so a wɔn to aba ɛde tie saa nkurɔfoɔ ɛwɔ ase a nti sɛ deɛ akɔkɔyɛ alɔhosɛm a sitting organizer sitting chairman ɛna afei so sitting secretary wɔn nyinaa ate ato ɛwɔ afaro southwest abato mpɛsɛ so akɔkɔyɛ alɔhosɛm ɛde ama MPP amanyɔkuo no a wɔn wɔ mankra so. Ɔnti ɔmo wɔ hɔ saa nkurɔfoɔ mmiɛnsa yɛ si a wɔ report ɔmo wɔ hɔ. Wɔn nyinaa yɛ adeɛ sɛ wabara yɛ kenka aba no wie ya pɛ ɛna wɔn nyinaa de wɔn ho frɛ mu a sesia no baabi wɔn nenam deɛ ehu baabi wɔn nenam nanso so no wɔn awie ne no ɛne mankanso kurom ne kunsu deɛ ɛne mpɛsoa no so wɔn agye abɔ wɔn bu akyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa akyɛ sɛ wɔn twi wɔn mu paa nanso so no city chairman city secretary. ɔnsɛ wɔn sere ɔnsɛ wɔn sere na wɔn kura nka bɛ gyina hɔ. asɛm o. amanfo abɔka o. asɛm ɔkyɛ sɛ wokɔpie mu hɔ a nnuane a ɔmo bi mu ɛtumi ayɛ a ɔmo. ne kyɛ sɛ ɔmo ayɛ nnuane nyinaa. Hey, sɔfo maame kɔbra yi. Ayo, kyɛ sɛ yɛatete wɔn ato agu yi. ɛyɛ asɛm o. Me sɛ fɔmina sɛ ɛnyɛ me nwanwa. Sɛ bi bɛsi wɔ hɔ. Wei kɔ ade wɔ se chairman secretary na afei organizer ɔmo yɛnsa nyinaa. Ɛyi wɔn ato. Ɔmo yɛ yi ɔmo ato ankyɛn ama obi na aba. Nti ɛba se no ana kyerɛ sɛ ɛkeka kɔ soro hɔ ɛbɛforo soro hɔ se ya. So nkurɔfoɔ ɔmo de wɔn nkurɔfoɔ ayi hie. Message bebree nso egu so a ɛba adehyia mo Facebook no so. Okay. Ɛbɛ kakra de bɛhwɛ mu de ama wɔn efia Rosemary efia Samoa Techima na Ubutu efia ahwɛ Kofi nso ɛhwɛ Ohwim. Edujamfi Eben ɔno nso adwufo so dɔme aba ɛna ɔno nso gyina mu a ɛne saa bere deɛ ɔno nso ɛbɔ mpanimfoɔ nyinaa ba so aba a wɔn akɔtoɔ no ɛho Richard Ohime nso gyina mu papaapa ɛnso ɛwɔ ɛyɛ bagabaga na ɔno nso ebutu a wɔhwɛ Kwadwo Prince ɔso ɔno nso ɛhwɛ wɔ Tamale ɛna Ubutu na fe Frederick Mystical ɔno nso ɛhwɛ yɛ papa wɔyɛ ɛyɛ theatrical warrior wɔhwɛ 21st clinic ɔsi promotion no ɛkɔ so idil fetal promotion oyɛ ade abɔmɔden asɛ wode w'ani bɛkyerɛ mu theatrical na wakɔ akɔgye wayɛ ahwɛ 21st clinic na ɛno na ɛbɛboa wo biara sɛ wɔnim theatrical wɔboa ehu yɛne ɔdi kan ɛde baayɛ 21st clinic nti ɛnkɔ yɛkɔ ahoma no so afiri yɛ sia hello afiri yɛ ɔyɛnɛni wɔde hyɛ baa maadwo ɛ mɛgye so o menuaba yo na hina abutue kwabre east saa pɛpɛɛpɛ ne teɛ yɛkenka wie wɔnom atete agu bubɔ edi ma yɛn anaa munya nkan menuaba afei na aba no ɔmo ato awie a ɔmo ahwie ɛyɛ papers no agu hɔ a ɔmo ɛɛkan na maame ɛnsa sɛ sɛdeɛ yɛtoto mba ɛwɔ asante mantam kwabre east nso so ɛnnɛ ɛna ɔmo ɛto ɔmo deɛ na wobɛpiem ɛwɔ ha se a ɛyɛ nipa mmaako 24 ɛna ɔmo gyina sɛ yɛnto ɔmo so aba na ɔmo mmra medi party no anim nanso ɛna ahwɛ delegates nipa dodo a yɛsɛ ɔmo to aba no nso a ɛno nso yɛ 1447 ɛna ɛnɛ ɛwɔ sɛ ɔmo to aba a saa bere a mene wokasa yi ɔmo ato aba no awie na aba no na ɛwɔ sɛ nkɛhyɛ ase bɛyɛ sɛ nɔnkɔn pɛpɛɛpɛ nanso ɔmo akyɛ yɛ ada yi ɔmo ɛhyɛ ase bɛyɛ sɛ nɔnkɔn ɛne fa ɔmo tumi hyɛ ase ntɛm kakra deɛ nanso nipa dodo a yɛsɛ ɔmo to aba wɔ ha nti no ɛno ɛna ama na delay a the last person a ɛto aba ewie na aka bɛyɛ sɛ sima aduasa abo nsia bɛyɛ 5:30 a ɛna ɔmo ɛto aba no awie ɛna ɔmo ahwie egu hɔ a saa bere ɔmo ɛkenkan mba no na nua ɛna anɔpa no yɛbɛtum ha bɛyɛ sɛ nsia ɛne fa na deɛ na ɛkɔ so wɔ ha nsɛ ɛbɛrɛ na electoral commission na ɔmo ɛsɛte ɔmo nneɛma na ɔmo aba abɛto aba no ɔmo nyɛ ready no mpanyinfoɔ ebie kwan to hɔ ɛma ɛyɛ candidate no obiara sima mmienu kura abɛka biribi ɛfa kyerɛ ɛyɛ delegate no sɛdeɛ bɛyɛ ɔmo betumi ato aba no ama o na ɛbɛrɛ a ɛkɔ so wɔ ha no
na ebi ayɛ ne gye na ebi nso so ayɛ awerɛho ne nyinaa ne sɛ ebi mu wɔ hɔ a sɛ yɛbɔ ne din sɛ ɔmmra na ɔmmra mmɛka biribi nkyerɛ ɔmo a ɔmobɛto aba no a ɔmo bɔ ɔmo nsɛm pa na ɔmo de agye no away pa away a ɛnyɛ asɛm ketewa obi a nanka yɛnim sɛ ɔyɛ popular paa na obi ahwɛ anim sɛ ɔno deɛ chairmanship position ɔno ɛna nka bɛfa asi ne nan so deɛ ɔmo de yɛ no wɔ ha no na awerɛho na chairman no nipa mmienu ɛna gyinaeɛ yɛwura degraft amankwa ɛne Frederick Adjuma Mensa ɛyɛ degraft amankwa na obi anim sɛ every year ayo yɛto nkae ntoa so ɔmo bɔ ɔmo nsɛm na ɔmo de agye no away ɔmo bɔ ɔmo nsɛm na ɔmo de agye no away na bra Frederick Adjuma Mensa ɛba no nyɛ asɛm ketewa ɔmo nyinaa bɔ gye ne so yee a nyɛ asɛm ketewa ɔkɔ first vice nso so nipa mmienu ɛna gyina yɛwura Tony Adams ɛna afei Frederick Befi ɔmo ɛna gyina second vice ɔmo nso ɛyɛ mmienu Augustus Kraku ɛna afei Stephen Amponsa ɔno ɛna ɛyɛ Kojoto aduro no ɔno na ne deɛ nti dodoɔ na afrɛ no Kojoto ukɔ secretary na ɔmo yɛ mmienu Johnson Nyamesɛm ɛne Francis Apple Johnson Nyamesɛm no ɔno ɛna yɛ incumbent assistant secretary ɔmo yɛ mmienu organizer ɔmo yɛ mmiɛnsa youth organizer ɔmo yɛ mmiɛnsa treasurer ɔmo yɛ mmienu women's organizer ɔmo yɛ mmiɛnsa ɛna afei so Nasara ɔmo nso so ɛyɛ mmiɛnsa ɛna gyina nti woka ɔmo nyinaa bom a nipa 24 aduonu-nnan ɛna ɔmo agyina mu a yɛto ɔmo so aba na sɛdeɛ meka na abatoɔ no akɔ so bɔkɔɔ a biribiara ɛkɔ so yie kamakama na wobɛpie mu ha si a ɛfira nɔpa no a ɔmo hyɛ abatoɔ no ase ɛbɛsi saa bere me nua mɛka sɛ ahannwoeɛ no ɛnkyerɛ sɛ ɔmo ɔkontɔkwa anaasɛ biribi bɔne bi ɛrekɔ so na mmom dedeyɔ a ɛrekɔ so ɛwɔ ha sɛ wei ne bɛpie a na n'atitaafoɔ ɛɛpo ne ɛgye ne so ebi de brass band ebi de machines ahodoɔ ɛna aba bɛgu ha se a ɔmo ɛbɔ saa ɛfira nɔpa yɛdede saa ɛfira nɔpa abɛsi saa bere yi a ɔmo ɛkenkan ɛma no na sɛdeɛ fiada no ɛkɔɔ so ɛwɔ tafo no ɛmi nua ebi ɛrekɔ so ɛwɔ ha deɛ ɛkyɛ ne sɛ ɔmo ate ɔmo mmienu obiara wɔ ne camp ɛyɛ degraft amankwa no a ɔgyina chairman no ɔwɔ ne camp ɔwɔ ne nkɔfoɔ ɔne ɔmo baayɛ ɛna Frederick Adjuma Mensa no nso so ɛwɔ ne nkɔfoɔ a ɔne ɔmo baayɛ na deɛ ɛkyɛ ne sɛ degraft amankwa chairman a ɔmo ɛbɔ no away no deɛ yɛnya ne nteɛ ne sɛ ɔno ɛyɛ MP a ɔwɔ mpɔtɛ mu ha ɔnabo Francis Ɔtin Mensa ɛyɛ ne camp ne nkɔfoɔ a ɔde ɔmo ɛbaayɛ no ɛno nti saa na akɔ ba na ɔmo ɛkenkan ba no saa bere a mino ka sɛ ɔmo akenkan Nasara no ɔmo nya nwie nanso yɛnua baako a ogyina Farouk Uma ɔno ne deɛ ɛna ɔmo ɛyɛ akan awie na ɔmo yɛ sɔɔten no ɔno nko ne deɛ ɔmo apia agu hɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa saa bere a mino ka sɛ deɛ mo ahyɛ ase ama no spa ɔmo etu siri ne pada egu no so wei tɛ sɛ ɔno obetumi adi nkunim na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ every age na aba na yɛnya nkenkan ne etu pada ne hyire ne korɔ bogu no so yɛde asɛm na ɔmo kɔfa bɛn na anyɛ yia na ɔmo kɔka ne sɛ sɛ yɛayɛ sɛ ɔtee na wie na yɛhwɛ ɔno ne deɛ no a ɔmo de agu hɔ no na kyerɛ sɛ ɔno no da ka na ayɛ ma ɛna baako aka na ayɛ ho ɛmu hwee saa fɛfɛfɛ na ɛkɔ na gyegya da ka ayɛ ma adubu ahia da ka ayɛ ho ɛmu hwee saa na ɛkɔ nti wotumi sɛ ɔno ne deɛ no nko akora no woka mmienu na aka ne deɛ bom a ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛbɛduru no ɛno na ama no sɛ ɔmo etu pada ɛde gu no so na sɛdeɛ yɛka sɛ wei wɔ ne camp no ɛyɛ Nasara Farouk no ɔno no ɛwɔ camp kɔ oni ɛyɛ Honorable Francis Ɔtin Mensa nkɔɔfoɔ no onim bi ɛno nti ama asɛ ɔno ne nkɔɔfoɔ no ɔde ɔmo baayɛ no ɔmo ahyɛ ase efiri hɔ candidate no a ɔmo ni Farouk nafa no ɔmo ahyɛ ase ɛɛkɔ maako a ne nyinaa ɛkyerɛ sɛ every year katachie every year siao Kwabri East kwabna obapa boboba o ayehu na of na wo ka say o say himfo na awura mu o say akonfo na himfo na ani adinsifo nyina de ehu gimi na de na aso mu gya ne ba de ehu gya man you say mu say nra o say konfo bi kojo to say onu so dinsini o say ye hesa sofo nso be pie mu a ne na mi hia ata ne kren every year Onyini ni me to nkapa. Yo yanko. Yo
na me to aso a said na manugu so na me kan no eye Umar Farouk no ono no ewo incumbent secretary no ono ne camp that incumbent secretary no enso na omo ne camp no the chairman eye Frederick Ajeman no na je say the aircon no ya akwakoye say omo ne line no e na ekwa omo betimi adi nkunim san say o hwe last 4 years aba omo to no ha na sa pepepe e na koi abra na chairman no ono ne camp no omunku a na etim ewe ne abana efi chairman sukusi Nasara ono ne camp e na we ne nti ama ya akwakoye say ahase Nasara no akwakodi secretary no the camp na anko MP ne side no ya akwakoye say MP no nkofo no ebetimi elusu nti aye we a obohu say na wafa ha no wako we a obohu no wafa ha no wako candidate na empo yenkan omode no omoko emako tese the omode no call for Nasara no ono na lusi nti ya akwakoye say omo aka nyina so ebelusu nanso aba no omo nyankan wie even Nasara no kra no afi na omo ya akan ya wie nti eguso ewo ha say de ebepiem afi ababia no yie say yenya empon ye de betu da say yenya kra nso a chano panu nsia abrim kwase ebo no ye de betu etiefo every year na ya mokwa mo ye de na mo hunu say we MP camp we assembly ma camp saa ne ma na ye koso wo mu no ya mo ye de na mo hunu kwa mo busabusam ana mo tietiem komodie Nigeria kulekuya na mo gyina kire wo fa koto akire anso koto akire na isa koto akire de ama ye hu ene say ye ba ye no na omo etete stickers bi e wo ha say na say wo hwe sticker ba ko a ye de ma me a na ya twere soro no Tim Frederick no aye ono ejina chairmanship position ni bi ono na ne the graft no ekọ nti ono ne team no omo a ye see antuma no first vice e was so second vice e was so the open secretary e was so the open nti eno so ebi na eye Umar Farouk no a oye Nasara na yehu se wadi nkunim sese no sa camp no eso na owo nti omo aya omo etete it is a chairman we na eba na waka kire tuma secretary we tuma organizer we tuma we on the omo aye ne sticker omo mfansie kra omo aye ne sticker omo etete se chairman we na aya o se memfa ma na hwe tuma ne nkofo we say eno na ama yehu se Umar Farouk no ewo eye Frederick Ajeman no ekam anti omo no enkwan no yehu se omo ha enyehu Nasara no se de yesiko no Frederick camp no omo candidate no yehu se omo ha na emu omo aka ne de ye se da nhu ba bia tokrokra omo akwakwese nsese every year ene na koso agina mu na yeso ye hwe kire de besi bia na wa me yate ye nua be ma free esian ya wo gina mu kwa Abri East ye ma me Francisca Otin mens Otin kwa kutin ba ye mame abaya so no se wo hyemu a wo nyini ne ho fe pa wo de MP no so wo no akoda se wo nyini a wo gina mu a wo nyini but on say so for mame wo hu say amanfo bebere de MP no ho abufuo tutia ne nkofo so se wo de o mabawo zawo mu he de ekoso na se ensuo bi a chetuo mu eyi hwan se enipa ne nipa trancha na ho funa ba nti abato mu no ya na wom bi a wo susu se bi a wache France kan se no wo bekoyi France kan se mienu asemiensa ni because me kai say by MPP by first Confanochi Hospital ya first lady Mami Rebecca Kufadi save a child save a mother say me na me fundraising your bravo Mami Rebecca ma Francisca ni buy e be gina na name ache omo buy nti still our gina mu ache na ba sa na se nipa bi susu za de nko na ache say na se gampo foforo nso ye de ebem no na ya na kofa sa ha oni nyina nso de bawu ye ewrade nso ni mu maye so nkrofo ko titigu sa no emwa on se nkrofo no tigu sa no emwa be affective primary be affective primary basa waso be hye pa basa waso be hye abusuan komo a ye die menim sa de wusi nso ehunu niema na menim sa de wonso so tin komo na ye die na se ede na wa adwen kire wo ne ye keka kɔ no sai na ya wusi hunu niema we no eye NPP amonyokomu komo na ye die menim sa de wusi tin niema ase nkomo a ye kan ebi we hunu bi na wo de wonim sese ya na be sinti de keka kwakura no wo de enya nwanwa anasa wonim sese ya na be koso sa omo teso no nipa bebre efifirato na afoforo ebewura mu no basa mpasua no so no party na ho de ya na tesɛn sai na ya na ka kire wo eno achi nipa bebre nso wa adwenpɔ sɛ
MP asemase anaso obenten ena de ne nkofo aba MP ni ho ahin na bufuo nti no ye beto atia ne nkofo na mpani ampa ya to ade atia wo mo yenko go somra na yenko ahafoma ntam no mu na kwame agye opambo si anamu ho opambo ma adwo ya ni o kwabna mejo so na ehon so kwasan ebi mo afifi ato saa wo ho meda se pa se de wadi kan boso ma tiefo anya na ntie na dua yi ana ejebo enya beduru ya abrewa yi puma wo kwan ma NPP amanyuku ne fa wonum ewo esunafo atifi abato mpesua so wonum kwoto aba no abato ne sunsunsanso na nya aba abonti na se na tie ye ko ema ne femu ade obefre ema dom no anase ma dom frefo no Doris Donko ejina bi onyama na hasan ene aduasa ena afa asare Mary onyama na hasan aduasa enkron ena afa Rita Bafo nso nyama na hasan aduonu enson enso kowi ase no asare Mary onyama na hasan aduasa enkron no ena won mato aba ade ayi ne se ema dom frefo ye bredi nti yamoba won medi nkunu wa abato no mu eso na wohwe organizer na ase dom frefo nso di bia na Thomas Kofichum ekogina bi Opoku Buatin Ebenezer wonu so ekogina bi afa Joseph Boama wonu so ekogina bi ena afa Champon Michael wonu so ekogina bi ekowi ase no omanfo ne kyerese Opoku Buatin Ebenezer wonu ana won mato abande ama na wonya ama no ahanum ene aduosia miensa ema wadidi nkunum ewo mu no na minsisu bio en organizer no Thomas Kofichum ema no ahanan aduonu mienu 422 and wadi adi nkunumo ho wona net so dada ye ko first vice ne so a owura mankwa Sunday enya amana hanu aduosia afi na Yaudonko wono nso enya amana Hasani edunwotwe ena afi Buama Frempon Emmanuel wono nso nya hanan ene dunwotwe enti first vice no de odi nkunim aye owura eye Buadu Frempon Emmanuel nya amano ahanan ene dunwotwe no wono na manfo ne to abama ne se first vice afi ye ko secretary ne nso a Osekofo Daniel onunso ekogina mu ekopribi wonya ama no ha aduowotwe enan afi Ayama Patrick enso nya ama no aha nwotwe ene enson enti kowi asen owura Ayama Patrick no wono ana manfo na to aba edi ama na wono aba wadi di nkunimu no wadi atetimu kura anya asem kuma na ye ko second vice ne nso a Amuani Samuel wono enso ekogina mu ekopribi wonya ama no du baako afi Christopher Bediakon enya ama no ahanum aduonum enson owura Charles Miller Asamoah enya hanan aduonu baako ekowi ase no omanfo ne kyerɛ sɛ owura Christopher Bediakon a wonya ama na hanum aduonum enson no wono ana enya second vice a anu nso de tie eno no ye ko youth organizer no nso a mabunu dom frefo no ni makon mensan Emmanuel wonya ama na ha aduowotwe aduosia ema na ha aduosia enwotwe afa Buatin ke Emmanuel enya aduokno baako ose Ebenezer enya hanu aduasa enan Odro Buama Richard enya ama no aduasa ensia ena afi owura Kwache Patrick Ajay wono nso enya ama no ahanu ane baako afi owura wono nso efre ne se Akesen Emmanuel wono nso enya ama no ha aduoson mienu ena afi George Boy wono nso nya ama no aduowotwe mienu ewi ase no manfo no ekire se owura ye frɛ ne sɛ ɔsɛe Ebenezer wonya ama no ahanu aduasa nan no wono no mato aba ade ayi ne sɛ youth organizer afi chairmanship position na nkasa no de no wɔte so dada ne afɛ no owura Henry Prempe wonya ama no aduosia enum afiri owusu Frank wono nso enya ama no ahanum aduonu enan afi Gabriel Asare Buama Boakye mom wono nso enya ama no aduonu ensia Francisco Aku Atimandua enya ama no ahanu ane dunson afi owura Erika Domako enya ọha aduosia nti kowi ase no owura afiri owusu Frank wa wonya ama no ahanum aduonu enan no wono na adi nkunim setitani ewo NPP amanyoko no wasunafo atifi a de wote so dada owura Henry Prempe aduosia numpe ana otumi nya aye ewo mu a chairmanship position no eno no afi ye kwa assistant secretary na owura Isabempon wonya ama na Hasan aduokno miensa owura Boa Francis wonya ama no ahanu aduanan enum afi owura Jamfi Joseph enya ama no ha aduonu nwotwe afi owura Kwasi wono nso enya ama no ahanu ani dunson anu nti se wohwemu a owura Isabempon wono a wonya ama no ahasa aduokno miensa no ana mato aba eni se assistant secretary Nasara no nso adie enie owura Solomon Adoko wono enya ama no ahasa aduokno enkno afi Ibn Aya Sulemana Muhammad wono nso enya ama no ahanu ane edu anu nti owura Solomon Adoko wono no mato aba na ade yi na wonya ama no ahasa aduokno enkno
afei deɛ de atwa to hɔ nie sɛ yɛkɔ treasurership position no wode ɔbɛhwɛ sikasɛm nso so a owura frankwasi ɛyɛ gyabea owura frankwasi jambibi emom wonyama no ahasa ne nson afei bofa bismarck wɔno enya aduokun nsia afei Charles Yawaten enya hanan ne aduonum ɛna owura nti sɛkyerɛ Emmanuel a wɔno yɛ equipment treasurer no wonya ɔha aduanan mmiɛnsa enti owura nti sɛkyerɛ Emmanuel wɔno to abane tia na sɛ deɛ ɔmanfo no kyerɛm sɛ Charles Yawaten a wonya ama no hanan aduonum no wɔno ɛna nyɛ treasurer ɛmfama adehye a wɔn wɔ asunafo atifi abato mpɛsua so enti kwabena sɛ kɔ wiase a na sei ɛna ɔmanfo a wɔn mu tu hene esi ahene ɛwɔ asunafo atifi abato mpɛsua so no wɔn mu to aba no ɛde fae wɔ ayi wɔsɛe mela na ɔba yɛ program no so a wɔkyerɛ de wɔ hafoma no saa mela no ho asɛm na wɔkanya na ai mela nsɛntwerɛni a akyire wɔkɔkɔ kyerɛ adeɛ no wɔde ne ho akɔdɔm amanyɔsɛm no ɛna ne dibia ne nsa nka no no ɔpɛ deɛ no ɔpɛ second vice na second vice wɔ no owura amuani Samuel nyamekyɛ wɔno nya adu baako wɔ hɔ no na afei Charles ɛyɛ Christopher Bediako a wɔno na di nkunim no wonya ahanum aduonum nson 557 ɛna yɛnua Charles Asamoah Miller wɔno enya ahanan aduonu baako enti wɔno na tɔɔ so mmienu wɔ hɔ a saa ɛna abato no kɔ wieɛ ɛwɔ second vice chairmanship position asunafo atifi abato mpɛsua so ni mako deɛ wonyae yɛayɛ ni mako wonyae ni mako nso ɛnya deɛ sɛ ne nsa tumi ka ne dibia no ɛno ɛna Ebenezer ahotiri akonnwa de afiri ne nsam no na deɛ tia ne sɛ amanfoɔ ɛyɛ ɔmo surprise paa na dodoɔ na susu sɛ ɛnka anya biara deɛ owura ɔsɛ Ebenezer deɛ na nka wɔn ka ho koraa enti ɛyɛ ɔmanfoɔ nwoma sɛ otumi bɛdi mu nkunu nanso wohwɛ mu a ɔmanfoɔ no kyerɛ sɛ na ho braseɛ ne kasa ne sɛ deɛ osi kurokuro nipa nti ɛna nyame nso na si hene ɛno nti ɔmo nso sɛ Nyankopɔn ɛna atumi apagya owura ɔsɛ Ebenezer nei yɛka youth organizer no a wonya ama no 234 ɛna afei ni mako mɛnsa Emmanuel wa wonimu no no wono onya ɔha 60 ɛnwɔtwe ɛwɔ hɔ no amfo tua kakra fa ase ɛwɔ ho hwɛ a kasa ne deɛ obi nka obi anu a wɔde ne nsa benkum bɛkyerɛ ne kurom kwan da biara da sɛ ne amanyɔkuo ahodoɔ no sɛ wokɔ na aka sɛ woetua sika nya deɛ sɛ ɔmbɛka kyerɛ sɛ metua sika na ase mantua na mmom no sɛ wode waso de to fam na ade w'ani afa mu a wotumi sɛ sikatua deɛ ebi kɔ street paa ne chairmanship position ne sei no sɛ ɛnyɛ sika mɛka sɛ enipa bi wɔ deɛ aneɛ nka hɔ no nka bɛyere paa nti sikatua ne deɛ ɛyɛ sɛ ɔmo de bi wura mu ti yɛ no kora hwɛ a max pɛ kura tii ne adeɛ bi twaeɛ no ewi ase na ɛka ɔmo abɔ no bɛyɛ sɛ 3000 Ghana cedi no yɛ tii ne nkosua nko a enipa ne yɛ nanɔpɛ yi ni take away meka ho ansa na sika ti opambo me ba ti no nko a wo se ne boy ese ti no ti nko a ni nkosua ne bread a wo ye de ma delegates mo ba beto aba no nko a no na akɔwie 3000 Ghana cedis anɔpɛ ya ɛno ɛho take away my ansa na no kɔwie akyerɛ nanso no wotumi sɛ na amanfo ani ma yɛ serious pa moni adwuma why mesme da ase pa yenua bɛma wɔ pambo si anam wɔ ahafo mantam no emu nsɛm no bi ana akɔiwe no ɛyɛ sunafo no abato mpɛsua so ɛwɔ ahafo mantam no emu na kyerɛ sɛ sɛdeɛ amanfo si kyɛ sika no sɛ wɔamma wɔ sika tua no mu anye du kakra bi a obi a ɔma bi da no ba bɛyi afiri akonnwa no so na wɔno atumi atena so sɛdeɛ wɔkeka kɔe deɛ emu tin ɛna afei so mu take away na afei so gyekɔ sɛ wɔana atu aka sika baeɛ gyekɔ ne adeɛ no ne nyinaa nso ɛka ho bi na kyerɛ sɛ akɔyɛ sikasɛm wenu yɛ mpɛsua no so wɔn a yɛto abade ama wɔn sɛ wɔn na enyina party ne di mu na wɔhwɛma party ne daadaa ntoto yɛ ntimi nkɔ so wɔn so na yɛto abayi wɔn kura na sikatua ekɔ mu nti sɛ wɔte sɛ bi a MPB wɔn kura epe bi akɔ Ghana mmarase badwam na bi a wɔte sɛ sikatua bi akɔ so sɛ wɔde ma ne nya nwanwa ɛna sɛ sɛ no so no sɔfo maame de akɔ yɛ nwanwa ne sɛ MPs no ɛde wɔn nkɔfoɔ ɛba sɛ bɛyɛ wɔn nase bɛnya ahoɔdene nanka ti otu no so no nani abre a wahenham agye ne gye se nsamansama ya wosanfo ne kura nsuo nti no wankwa ba bia ono so pese o san gina mu ti wo be gina mu so e wo na be ya ya tui e na be me gina mu nti ama aye ni bre
ene kananka ye koto ewe nkosi achi ni chibom ni indomie amayi ase ne na so mo hwa obi a wo gina de bre ni bia wotumi se woni sika ne mo MP na sponsor no wa hunu wo hwe de keka kona MP no e de wo mon crop tua no de menye sure se obi benya sa sika no like say MPs ni bia na sponsor sa nkofon se be ya nti wa kwete nkomo na ba na ya be kona enu ye be ye free a ye ko e yodo tobiri enu wo Jacobu na nana ya ugina ho nti obetwa mfuri na ma enu onya maye na ye so giro hello nana ya hello safmame majoe safmame mejo so bia wodo tobiri Jacobu ni kurotam se na ho de en koye ye ebi mu gina mu ana ebi mu so gufom a sabre ya ye bibie ho ara me da Yama Sompa for Afaba Famra, the Toby constituency. They said the dear Migina, a profound Jacobu. The Sabrea make a idea about Tonina, Abaria, a Susan Sansono. A year about 4 Abby the poor of Mehesono, adding Nina at a Jawa Hanamo. Now, after Numianu and a fantasy, I attack camp for camp now. That's as I was said to Poku camp. And after a war, a year, Semi don't piece in so camp. Semi don't piece a teen now or the other scene. And I said to go for Brantia, come on, no say, Obetu na dear so. Then I hear about one saying a Susan Sanso, to me a 4 years. Yeah, the initiative, a year, a Sarah coordinator, a family on the Mona. A year, a Brantia, maybe at the Panto, has said the Adriana Ibrahim, a yacht, in Yamano 380, and a Ayareza Sumaila, and Sunya 343. That's a Ibrahim Anas and Asabe Wadi in Kunin. No, Nana Yaw. Ibrahim no incumbent ana. Obumia no Obian one man no incumbent. I hope for me Luna or what you didn't Kunim or no. Ayo, twas way. Aha, now Sadia, the person Kayabano Econo. I mean, every what time I did, Sadia Bayan Botina cover book. Some of them like Boson Timo head on feet, no. Or no, any 411 Tamadon piece, and I said to book 360. That's a Tamadon piece for returning the piece. The other I was secretary of some one man. I have Kwame Emin when you are 361, and I know up here, and you are 370 votes. That is a branch and up here, and I arena. The other first vice chairman, and I want to, and you are 361, and a Matthew in Tuswa. And arena second vice, Anna Michael, and 397, and after Joseph Apia, and 332, and Anna Michael and Swafa secretary, Kwame Emin, and 361, and Anna Apia, and 371. The other I was treasure Abamuswa, Isaac Afuaqua, Abrantua, on 347, Naomi Engineer 43. And a Cynthia Amamba, 337. Assistant Secretary, John Owusu, 460. Timo Kojo Entry, 312. That is a John Owusu and Enya. Udwani Nizer, Dennis Dapa, 333. Therefore, a Jadon Konya, 112. And a Charles, I do say, 282. Organizer, Body Bencha, 345. And Isaac Osabia. 356. That is the Isaac and Irene of women organizer incumbent, 122. And after you know, we are from Betuno. I bet 303. And a Martha Adoma, 290. And that is the Abeta and Irene. It is Abeta the Utimiyama. I asked my don't please, the team now or the buyer. A Muma Kuma Kubaya and Sodia, almost every name. And a year Sakopoku team, so a boom and Etimi Arenia. So I bet you a year or the Toby consistency. Then somehow a year, some I don't piece at the 2 Jano. They said here for Bosse, the number one of Papano, the Dama or more as one thing. It's more familiar, not your course or the Toby consistency. And I am see my money boys. Yada Senana, sounds Ubutu emu Omanhene. Kao. Ayaka. Can Yaka Cronedy. Ayeka nti yabehwe na afen so ya pema koye ne minim so body adwencha kakra be fama maya ai de adwenchiraba nti fa kakra fa maya ne ehwe sade o manfo so esi Frankesi Felix Kesi was a good show pa wonderful news and a princess Yokun Esuakun
wɔno nso sɛ wɔhwɛ yɛn ɛwɔ amanten there's a table ɛna Frederick Mystica deɛ makan ne deɛ ne dada makan Richard Ohime nso yɛakan adu Gemfi Eben deɛ a wɔde baeɛ yɛakan ɛna Kofi Usu deɛ no yɛakan ɛsɛ dodoɔ no a yɛakan a afei na ebi eba ebesan ede abomu ede amawo no Rosemary Afiasamoa enso twamfoni ni bibre yen ti obodom ne techiman se ho de wo interest ho pa ede na ma wo interest ho sa no oh se den ya me free ho ba ye de minimum nipa ni binom ti ye behwe se omo wo betimi a retain a se de ombegu form so atwe ma se ni na ya de me we interest am pese ehunu se de ne nipa ni bi keka ye betu no ye ntu no betu no ye ntu no no se ye no kra e pese ehunu nti na wo nkofo mienu bi a wo de wode fam awtumi so mo de Techiman South a woman organizer no ma jara ma da ono na wugine mu e na wo hwa asese na lady ba kwa ma be mienu bi contest no de na me we interest pa ya kusu asechiwa on the abai waketo akra young girl ono so pe woman organizer no okay e na ma no ba ko mienu bi nso ka ho e ho no na me hwe se sechiwa betimi ewure mu because e be di ama sechiwa ma ajara no na ne backing no mu du ono so ba ya che onu no gire mo ye incumbent okay ene basa backing no so ya ne hia godfathers no omo ne behwe na bibia o si achie ne indomi tonu nyina no Tom Brown die no nyina Tom Brown die nyina ma no ne ba no omo sheti aso school dem ne du kwasi adan nyina no ma di Tom Brown ne bo frɛ ne raso ata du anopa no se edura na ya wo operation ne kwasi adan nwumre tutumi sa no pa no ma di raso ata ne family kene e bo frɛ ye mai wa na mi boy bi madam fu no se menye madam fu bi la ma no akoye ge ila ma no ne na me du ye na ma na ge ni hu ma wi akona fom de bo fra be gutai bru sa o se ma me ma on kan kire black chas no to bo fra bi ma me na me ka na afei de titi boy ni say mami rather we pa dey crown na ti we on ka biscuit kwa na crown food pass ba fe pa na market campaign crown food say bo Freddy ade no problem obi ade ne ko do a obedi bo Fred ana jone nda ho se me ko private aba akone woko kodem da house ne waja ne bag wo no woko madam for a driver bibiri ocean o hwe pa o tie pa o se hwe nya fo nya o enu nya tufri ye ho no ho sa no na ba de ada je ni o di family ken Tom Brown ne bo fra enya duru ha pedava mane o mo ben ni sa je tu se bo Fred tie e ma fiber papa nyasem ko 22 nti da udu ani mo ya si ayam timu a tedi bo Fred e boama ba san so ya mo adroba fo no kura o we just adai kwa want mu ben mu kwa medura na jo a mudidi mu family kiri mu bo ene mu Tom Brown anam da we fro bus e be je baso asemu Sompa 93.1 FM suni anwumere kase no na yeguso a ye de ema wo no tomire bia na ye de bia famu e de ema mo saa every say obi are na say de busuafu a wotie ye no ahwe ya obeka de en ka kire o enti sa pepepe na etienti but kwabra the most serious note say MPP for eto mo boase because ade ye sa me camp ya ye keke sa gro so wo ho pa afi na ebedu ala ne ba wo mie wo na ho ne de kra ne asem no we de ye sha se wo fom ho ya say omunya botre na bibia eye boko edema wo mu se de omo na omo kaso mbe break 8 chain no na so omo be break a e free high break the 8 no e free de ye ne nekwasi eno ena ebe mu omo break a na se omo mreki because eno no na mudi be yi mu MPs eno mo na mudi be yi mu Frank Akurafo obekwa ye beto ne so aba ti ade a abato omo tu ne no enya gudie kra ti na ebi mani abresa no bi awie dia ene producer area na area me answer nkoi yenhwe na ase bi me ya yenhwe de ye be ye na sa na de aka no say no channel pe abeto aso abi mu editorial enfa ayinfa mo mo sport fa mo okay ne so my passport ka fam na yenhwe se de eja obi awie no ne yenhwe se de obi nso so enema esi ekoye ene
Anopa no bra ye transfer de bebre e ma munti ma menko na menhwe sade enema esi ekoye Ghana Premier League ana ye de to aso de ama wo House of Folk 3 Dreams FC 1 Lagos Cities 2 Elmina Sharks 0 Red Tamale United 2 Accra Lions 0 Ken Faisal 2 Bechem United 2 Ashanti Gold 5 Berekum Chelsea 1 Kalela United 2 Pipiani Gold Stars 0 Krobia Kumasi Asante Kotokoni Dikain with 55 Bechem United Tosumienu 46 House of Folk Tosumiensa 43 Mediama was Minua Tosu 9 42 Adriana Stars was Woja Omotosu Enum 40 Kalela United Tosun Sia with 40 Accra Great Olympics IDK was ID Pande Omotosu and Song with 40 Lagos City Tosun was 39 Berekum Chelsea Etosu and Konon 39 Sansuna Ashanti Gold Etosu Edu with 38 Bibiani Gold Stars almost starting no more ya dear pa se say no man koyi Omotosu do back with 35 Accra Lions Tosu Edumino with 33 Dreams FC Tosu Dumi and with 32 Red Tamale United Tosu Eduna with 32 11 Wonders West African Football Academy na First Elmina Sharks they ka konde omunya ria ombewe afa yan kwa no ne yanhwa no ne nsam no Everton the toughest o ma Chelsea baako ya Chelsea the Blues Abidjan Blue the Pensioners na nsenema nkoye ma tomato share ne mrante no kura omuya guani ma ase Frank James Lampard ana ne eche ka baako a yantimi ante Tottenham Hotspur 3 Leicester City 1 West Ham United 1 Arsenal the Gunners 2 emunsam enono one table no Man City dika with 83 points Liverpool tosumienu 82 Chelsea the Blues the Pensioners Abidjan Blue yetoso miensa 66 Arsenal the Gunners agise tuo yetoso a 9 with 63 Tottenham Hotspur toso enum with 61 Manchester United toso ensia with 55 West Ham United toso strong with 52 emunsam enono La Liga games be a course so Senate City Elche 1 Osasuna 1 Granada 1 Celta Vigo 1 Rayo Vallecano 0 Real Sociedad 0 nene nyame yadoma non so ya sorry ya Barcelona ene Mallorca ena ebebo eno nti ya na mo ahye so de wie no Italian Serie A no Juventus 2 Venezia 1 AC Milan 1 Fiorentina 0 Empoli 1 Torino 3 Udinese 1 Inter Milan 2 Samsung Association Sportive de Roma AS Roma non swapa husima aduananum woni Borona ena bebontia na mahye so French Ligue 1 de ekoye nie Troyes 3 Lille 0 Stade Brest 2 Clermont-Foot 0 Lorient 1 Stade Reims 2 Monaco 0 Angers 0 Montpellier 2 Metz 2 Girondins de Bordeaux 0 Nice 1 emunsam enono 7:45 ya Olympic Marseille versus Olympic Lyonnais and Ebontiana Machano so. Yo, yes, sorry. Yes, we are nano muzirami for going to 20 with 2 years to come. Nyami, either fitter or China, one more day basunti, papa, Sheikh Abdul, Harun, Mumin, Yawi Chief Imam, Yama Munina, happy either fitter na Ochinano Eid Mubarak, Yenu Munina Beshia boom, Nayashe Fano, Yenmise Unyankropon Allah. Onam konsheni kronkron ebidi nti ochina de ye nyina yebeko na ye ni chief imam akwa akudi edir fitr ja Alhaji Ahmed pomodin asa wo ba nam no mane nchen pa mapedi achen no wudi gu edi afiansa na se no fa mo sabia rubber bag mo nchekere na mo fa mre me ya ba Sompa me papa afrempon wo Daban new site. Watch ya me pa wo hwe. Enso ya chia. Boy ni ankoi. Ya dia ba wo se. Krum ha de oba. O ba me nwe sai. Aso ha ne sai. Da so me hwe o. Sa na wo kasa. Me shata. Sa me wa. Ene kren. Wi aka ba weekend. Me shata ne kren. Oh, I said so much me any master. E ba sa krom ne ani ni. Hey, aja trouble. O tie pa. O ba sa mo ne ani ni. E cha mo prove ya wrong. O se ba bi e tin so ye krom for yi pa. Nto cha no mo prove ya wrong. Pa famla. So ma me so de. Aja ma de ya ugina mu organize. Everybody Nyankopon. E na ma ba chi aba. Ya chene pa. O ba wi abusumi nsia na nsa. Ya be sorry. Se mu for penny no akasa e wa ha ye papa. Benedict Asante Yeboa
kwanhweni nkodo gyenem na fe rocking so bebo adwuma kukua Veronica Jandro akosia somua Elizabeth na fe akoso agi wa akode ene eboso Benjamin Kusi Siao ene Libia Boga ene adofo awtwa foni bre na ya no nyina dra ada wonu mase ochena odom for de dom ye ne ayebehia na fe didi won so ye de atoam so wonyini ni amakranches of Mami Premier ni minu ni abema nana kwabena kese yakram